Bruni ayɛ nhyehyɛe kama. Ɛnso na mpoanofoɔ no ɔmo nte ɔmo ho ase. Ɛwɔ hɔ a na rɛkyɛrɛkyɛ. Nti yɛkɔbaa sɛ akyemfoɔ ne akuapemfoɔ. Wɔn sɛ akyem ne akuapem akonnwa no biribi wɔ ho. Akyem ɔbɔ akɔ ayɛ ofori panyini na ɔfa so ofori kuma na ɛkɔtena akuapem. Odi ɔmo anim ɔmo kɔ ntɔkwa no na owie na obedi ɔmo so. Nti ɔno na ɛda guafoɔ n'ano ɛwɔ hɔ. Na rɛkyɛrɛkyɛ saa na mfantefoɔ no nso akɔ akɔhyɛ akyiri. Ɛna sɛ na saa bere no wɔ na English Broni sɛ ɔpɛ sɛ ogya adwadie no na ɔbɛfa asase no mu na ɔyɛ gɔvana. Na mmom ɔbaeɛ no asase no yɛ asantehene dea a afe biara so a ɔmo fort ne castle sɛ wɔ mpoano nyinaa na ɔmo tua ho toɔ de ma asantehene. Ɛna ɔno sɛ daabi ɔbɛgye asase no na asantefoɔ no wate sɛ ɔmo suban nyɛ ɔmo pɛ ntɔkwa na mfa nkosi a. Nti ɛbaa saa no na ɛyɛ asantehene ɛsoma ma ɔnkɔka kyerɛ no sɛ ɔne Britainfoɔ wɔ hyehyɛeɛ. Nti ɛnyɛ sɛ nneɛma a ɔyɛkɔ na ɛkɔ so kwa. Ɛna ɔmo de gɔvana firi aburokyiri baa a yɛfrɛ no Sir Charles McCarthy deɛ yɛbɛka no Mankata no na yɛde ne baeɛ. Yɛde bɛduru yɛ n'apɛ ɛna na ɔno so ɔyɛ sogyani a na ɔyɛ brigadier nti na ɔnhyɛ da kɔ ɔko da but na wate sɛ wei mu yɛ stubborn ɛko na ɔde ɔmo so de agye ne din. Pa aborɔfo asraafoɔ didi n'akyi na ɔkeka mpoanofoɔ no bɔ mu a bɛyɛ mfie mmiɛnsa ɛfiri 1821 ɛba ɔmo keka mu ara sɛ ɔmo kyerɛ ko ne asantefoɔ aba bɛko. Nti yɛde firi 1823 wura 1824 mu hɔ no na ɔhyɛ asɛ ne n'akofoɔ no ɛnante firi Cape Coast na ɔmo ba no ɔmo de ntwene ne weapons ɛba asantefoɔ so nti ɔmo baeɛ abɛduru Prana no hɔ ɛna afei ɔmo asantefoɔ hu sɛ afei ɔmo kyɛ ɔmo bɔ sɛ ɔmo ne asantefoɔ bɛko ɛfiri sɛ na asantehene ɔsɛ bu nso na ɔnko ntɔkwakwa wohwɛ n'abotere a asenfoɔ no nsɛm ɔte yɛɛ na ɔnya atoboase asoma na watwerɛ letter no da kɔma governor sɛ sei na ɔka wode ɛbɛhwɛ ne ahwɛ no ɔka wei a na wasɔvo situation still na Makati ayɛ n'adwene sɛ ɔpɛ sɛ ɔne asantefoɔ ko ɛna afei ɔmo ne ɔmo de ntɔkwa no si ani na yɛ 21st January 1824 ɔmo de ntɔkwa no si ani no ɛna sɛ no wakye n'akofoɔ no mu ɛnan nti wɔde baako di kan ba na ɔde ba bɛkrahye asantefoɔ no na asantefoɔ no nso koraa na ɔmo nkyerɛ mu ɛboro saa nti na ɔmo afa aka kyerɛ ɔmo sɛ asantefoɔ no wɔwɔ tactics bebrebe a ɛnyɛ nɔɔma a wɔsɛ de ɔmo hɔ no ade na sɛ ɔmo frɛ no scout no saa time ne first time na Britainfoɔ ho bi nti ɔbaeɛ abɛduru asante anim no ɛna afei deɛ ɔne asante adi si ani ɔmo de si ani na asante condemn first group na ɔmo baeɛ no na nkyɛn no sɛ na asante obenkum ne nifa nti ɔmo so na ɔmo de hyia nti ɛbɛn ho yɛn ase na akɔfoɔ no ɛɛkɔ ɛna ɔbaa nso de atuo bebrebe ne akode bebrebe baeɛ ɛna ɔsan de ntwene baeɛ na ntwene no na ne botaeɛ esi n'ani so ne sɛ Britainfoɔ anthem God save the king ɔmo bɛto na ɔmo to asantefoɔ te saa anthem no kɛkɛ na ɔmo te sɛ ɔmo bɔ nnwom bi aborɔfo nnwom no ka ho ɛbɛyɛ asantefoɔ de no wɔn abɛsɛ bi na ɔmo hyɛ asɛ sɛ ɔmo bɔ ɔmo anthem God save the king ɔmo bɔ na asantefoɔ no sɛ na nkurɔfoɔ yɛ na ɔmo kyerɛ no ɔmo na ɛbɛkyerɛ sɛ ɔntwene na asantefoɔ so gya akodeɛ ako mu twene na ɔmo gya gu mu afei na akɔnfisi Britainfoɔ no nti akɔnfisi ɔmo yɛ ɔmo sɛ ne mmarima no so te no ɛna ɔyɛ sɛ ɔkɔ akɔfa n'akodeɛ na ɛyɛ cannons ne ɛyi na wabɛto aboro asantefoɔ okobie so a asɛm nyɛ sɛ yɛ ne ɛka de ayɛ tɛmɛ ɛyɛ asɛm no korɛ okobie so na biscuit ɛna macaroni na ɛwɔ book na ɔmo twerɛ fa ho no ɔmo Britainfoɔ twerɛ ɔmo twerɛ macaroni deɛ sisi ɛtɔ da ɛfrɛ Italian na Italia ɛne biscuit na egu deɛ ɔmo gyina sɛ yɛ akodeɛ ɔmo de ba atɔkwa no ɛhɔ na Makati sɛ daabi sisi deɛ ade na ɛnya nkɔ yi ɔhwɛ dɔm ɛba no so na ɔno ɛso kyɛn na ɔsɛ sɛ ɔbɛma ebi Britainfoɔ no twerɛ no sɛ ɔno a ne twa ne ti yɛ so asantefoɔ so record keep yɛ no so kyerɛ sɛ asantefoɔ ne twa ne ti na ɔmo de ne ti ne brɛ ɔsantehene na deɛ kɔ ha adwene sɛ saa da na ɔmo twa ne ti no a ɔmo de anigyeɛ ɛba asantema mu ɔmo bɛduru yɛ na asantehene ɛso akɔ ne nananom hɔ akura a na ɔkɔ ne kra akyi nti asantehene ɔsɛ bu nsu deɛ nti ana mɛka sɛ ɔno na ɔbaeɛ a na asante hɔ n'anim onyam kakrakaa mɛmɛ ni so no hu ne sɛ ebi ma adane sɛ ɔno baeɛ no na asante a ne nana ɔsɛtutu abɛkyekyere ne nana opoku akatakyi abɛbɛɛ mu ne nana ɔko awia abɛɛ mu aduru akyiri no ɔno baeɛ no ɔno ne asantehene odi kan ko yɛ akodu po na ɔko ntɔkwa akɛseɛ bɛɛ ɛnan a ɛyɛ deɛ ɔko no 1807 no deɛ ɔko no 1811
Dɔɔko 1814 to 1816 afei ɔkɔɔ German tɔkwa 1818 na 1824 ɔda wu pa so mpo no n'akofoɔ no etumi kɔɔ yɛm a ɔtumi di Makati so nkunim na saa nkunim no ɛyɛ aborɔfo no wɔn afisɛ na ɔmo nyini da sɛ bibini betumi adi ɔmo so efiri hɔ no ɛna ɔmo hyɛ aseɛ ɛyɛ sɛ ɛna ɔsɔ ɔmo yɛ nneɛma de hyɛ saa ntɔkwa no animuonyam nti yɛwɔ ship a yɛfrɛ no HMS Ashanti nti ɛbaa saa ɔmo kuro bi a no ɔmo de sɛ Canada bia no ɔmo yɛ monument si hɔ bɔ ɛde Asante din to so nti yɛnka ntu yɛn ho ɛyɛ asɛnɔkorɛ Sub-Sahara Africa bibiri mu mu ha no nkurɔfokuo bia ne hɔ a yɛatwerɛ ɔmo ho aba kɔsɛm ɛnkanka ne ntɔkwa mu ɛkyɛn Asantefoɔ ɛna nkurɔfokuo bia ne hɔ a Britain aborɔfo de buo mu ɔmo ɛkyɛn Asantefoɔ nti sɛ nnɛ obi te Bono East na ɔno se n'asase no ɔde ne ho aho yɛnwie saa adesua wɛnwie no ɔbɛkyerɛ ntɔkwa koro a Britain Broni ne kɔn a nti ɔno bɛyɛ British colony a nti sɛ ɔka Ghana ho efisɛ yɛ abakɔsɛ a yɛsua nyinaa bɛhu sɛ aborɔfo no ne Asantehene na ɛkɔ Asante ahemfo no nyinaa hyɛ Asantehene mu aborɔfo no ankɔ Nkoranza ankɔko aborɔfo no ankɔ Atebubu ankɔko aborɔfo no ankɔ Yɛgye ankɔko ɔmo ankɔ Banda ahenkuro ankɔko ɔmo ankɔ Wankyi ankɔko ɔmo ankɔ Dɔma ankɔko ɔmo ankɔ Sunyane ankɔko ne Kumase ɛne Asanteman nyinaa ti nti Asanteman edi kukuo mbere bi bɛba no ebeduru hɔ no ɛna ma deɛ ɛfrɛ Asanteman no nyinaa bɛyɛ British colony nti ɛde fa ahodie ma Kumase no ɛna mo nyinaa nya fa ahodie nti sɛ obi ɛse ne kurom hene ekuro ne de ne ho nti ɔnhyɛ Asante mu a ɛwɔ sɛ nso bɛka abakɔsɛm a ne kurom hene ɛne Broni kɔn yɛ ɔbɛyɛ British colony nti ɔfa ɛne deɛ wo bɛkyerɛ wɔn adwene kakra ho na nyamba ɔkyerɛ ato aso.